Honorable, Memoache. Yɛgya, yɛgya. Na wo bom te sɛ? Ah, bɔkɔɔ na mo ɛ? Ɛhɔ adom. Na mmeranteɛ ne mmabaa yi a wɔde konnwa bɔ hɔnom a wɔn abɛgyina simpie so petee mu sɛ wɔn bɔ mpaeɛ akyerɛ Awurade sɛ sɛbio ma asɛm no ɛmi du koraa so mɛka sɛ wu na wɔn nyɛ by election, wonim wɔn mo? Ah, mɛwura, ma menkyia wo anɔpɛ na menkyia w'atiefoɔ nyinaa. Ah, menim wɔn paa. Wɔn yɛ NDC foɔ branch officers ɛwɔ Adjei Kojo, one of my electoral areas. NDC branch officers? Aye. Na sɛ NDC new a friend saying parliamentary candidate no yi no, ne strategy a ɔde ba no sɛ ɔbɛuse media no anaasɛ ɔbɛuse media strategy na ɔde a water down on me development ne mpuntu a mede aba Tema West, because wahunu sɛ kwan bi ne a ɔbɛfa so ɔbɛtumi de bring me down because of what I have done in this constituency. Nti ɛsɛ ɛsɛ tɔkwafo no wɔ a na ato. Ato ne akeka. Nti no ɔmo astart ɛuse media tactics ɛde ɛyɛ nneɛma a ɛmfata. Ɛdi kan, I don't know sɛ mo yɛ aware a, nkyɛn biara na ɔmo kɔfa m sɛ mo a mo sister station anaasɛ mo nuanom Adom FM foɔ bɛgyina ɛkwan bi baako yi so wɔ Lashibi, one of the electoral areas no, ɛbɛyɛ bibiara about ɛkwan bi a yɛde ama contract since 2018 na contractor no ɛbɛduru so ɔnsa mmaeɛ. Megu so meyɛ ho adwuma. Naano nea muhu yɛ a mmeranteɛ aba bɛgyina hɔ sɛ Nyame nyi me mfiri wiase na ɔmo memenyɛ ɛfrɛ no sɛ by election, ɔmo NDC foɔ memenya akonnwa no sɛ nnɛ meka sɛ EC foɔ koraa wo ɔmo ma yɛn nsa nto aba no bio. Nnɛ me nkoa me deɛ ne nsa nto bio. NDC foɔ wonya deɛ a wɔbɛbɛn ho baako koraa na nea ɔhu ne sɛ Adjei Kojo no, baabi a wɔyɛ demonstration no firi no, it is the only area in my constituency a me yɛnyɛ coal tar ma hɔ da since ɛti kuro no from independence a saa kuro no ɛbaa into existence. Coal tar bɛtem baako koraa na ɔhwɛ sɛ borɔno a ɛwɔ capital anaa borɔno a ɛwɔ kurom na sɛ wosɛ wɔ Accra na wote baabi na coal tar baako koraa ni kwa no so anaasɛ mu area atete. Yɛba 2017 a na me start sɛ me fight it because me promise wɔn sɛ ɛkwan wei ɛkana mu area no mu a coal tar ni, me mɛyɛ the first MP a me time coal tar bɛba ha. Apanyampa 2018 yɛ issue contract for a 11 kilometer road in Adjei Kojo. Contractor no by start so tu no gɔta nam sɛ sikasɛm wie no kakra nti ogya adwuma no to hɔ from 2019 kɔwura 2020 ama yɛkɔto aba no. Wɔn mu tutia me paa because of ɛkwan na yɛntumi anyɛ no. Nti ɛba abɛn mu 2021 na mekɔ road minister hɔ, mene ne kɔkɔpem soɔ biara na meka kyerɛ contractor ne sika yɛmfo bi foforɔ mfrɛ ma na mpanyampa wotie m asɛm ama nnɛ yɛde contract no ama nipa foforɔ a nipa foforɔ no ɛreba ɛkwan no so. Me ne wo kasa yi bi a bɛyɛ next 2 weeks a na nea nti ɛma nkorɔ wei mu yɛ ɔmo yɛ nea ɔmo yɛ no, this is not even the first. Ɔmo ayɛ press conference first ansa na wɔn akɔyɛ TikTok no. Assembly woman a ɔwɔ Adjei Kojo electoral area, ɔyɛ NDC ni, NDC foɔ executives ni bi me contractor foforɔ yɛ ɔbaa yi ɛsɛ onya baabi a ɔde ne nneɛma bɛgu, ɛsɛ onya baabi a ne nkurɔfoɔ bɛda sɛ ɛbi ɔmo nkɔ mma no ɔmo adwuma ne ntɛntɛm. Na me respect a mewɔ ma wo a menim sɛ wei deɛ nka yɛn nyinaa yɛpɛ development, nka nyɛ party politics. Ɔnhu wɔmmra assembly hɔ ne yɛmfa wo nkyerɛ no na pɛ sɛ wobɛnya baabi ama no a ɔba assembly hɔ ɛne ɛsɛ wo no ayɛ assembly woman no ɛna akɔkyerɛ no baabi baako, mmienu, mmiɛnsa bi ɔba bɛtumi ne nnwuma gu ne adeade. Na because ɔpɛ sɛ ɔpere empty situation na obi ahunu sɛ ɔno akɔpere aba ne nti no, ɔmaa ne nkurɔfoɔ no yɛ press conference ɛna ɔma aban ultimatum 2 weeks sɛ 2 weeks time aban mfa contractor ama wɔn bɛhu tie wɔn nka ne ho ahoa ne adeade. Mika ewu nim sɛ pa maame aka kyerɛ ɔsɛ ɔba within 2 weeks, ɛnti sɛ maame no ba before 2 weeks na anaa within 2 weeks na watumi de aka sɛ hɛn sɛ me pressure mede baeɛ nti. Ɛna contractor ba kwan no so na contractor sɛ bɛyɛ de 2 weeks na already contract ɛna wama ne nkurɔfoɔ MDC branch executives no ɛyɛ saa ɛde amɔ ho yi ɛwɔ. Honorable Carlos Ahenkorah, ɛnti wei mu no watu ho anammɔn bi anaa? Mede ama regional police commander ama sɛ watu ho anammɔn fɛfɛɛfɛ a ɛnkyɛ biara sɛ mobɛte ho asɛm sɛ ba a, ɛno nso bɛba social media no saa mu ahunu. Nti mpakyɛ wode awia so no tie. Honorable Carlos Ahenkorah, mɛda ase anɔpa yi.